So no Badwam so kase me mo achen mo akwa ba me da social Adom TV se mo e do so pa na de obetie bi NSS South da mpanimfo bi yi wonti no pese wo prema mpanye brashe bedwa akonwa ne ho no mu ba ko a mpanimfo ye se wogine tumu onye ye sese wonom agena tumi sanso na Frank Davis wo de adesrede ato MPP fo yi wonti prema brashe bedwa di bra hodo nyinenum se wo mo anya botoye mo na wo campaign be ye no wo ma ho ente oboase mense no adwumekwa ya pa so nhwe ye nmasua ho nsem so ho nso penifo atwa homa mo exam center sonkokra honom no be print wonom questions ahodo nyina wo mo ebenya na penifo ba ko nso ehwe bibiduro ho nsem so de atodwa se de omanfo bi kire se wonom bibiduro no anom de yalt menya kidney yade ahodo bi no penifo bi kire mo asansem no dokre bia enimwe ene nsem ahodo bi nam de so mo se Badwam so kase DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook Adom TV extra ushiamia friend I'm not sure ba ajwa say wa finche mo no me de to so ama Opanyi Thomas Michael Ajeman eka empanimfo aduonu nsia ya wo yi wonti South Diabato mpesua ne so se wo pese wo pre eye mrahye bedwa di brani bi na wa bra vetting committee no tena se no wo mu ye hwehwe mu ahunu so opanyi won nsem fata bibia to chema wo ba bi nti no ene wo mu ama na tumi no ade chi bia mo so akwatena na sem so no abetodwa se ade a no wo hwe ne mu so opanyi ne be ye na mo otimanya di bre no na wakọ pre mrahye bedwa di bre wo South Dai no wa ye sa ade ne pepe 20 se wa ma ne kwanya se obetimi akogina na wa pre se di bre no. The law that governed the vetting was that if you are an officer for the party, if you are an officer for the party, you have to refuse your position. You have to refuse your position to contest to become the candidate of the constituency you are trying to vow in. But during his vetting, he didn't tender his resignation as a deputy secretary. It was served on deputy secretary. He didn't tender his resignation as deputy secretary. He is still at post being the deputy secretary, and the law doesn't allow him. But when laws, the interpretation of laws are different. So when our legal director of legal, when he reads the constitution, he now tells us that the rescription is good, but some school of thoughts have said that if the person has been vetted clearly and there's no any criminal aspect of him, and he's qualified because of he didn't resign or he didn't give us the letter, definitely this is not something that is hard on the constitution that we can disqualify him. We should call him back. So Yeguswa wa MPP amanyoko no vet na hodo ekoso no Opanyi Frank Davis wodi adesrede ato MPP fo wo mafa krata pese ogina na wo preye mrahye bedwa di bre wo mpese hodo a wo mobie mu ato ho no se wasrada obi anya abotoye mu sanse vetting committee no wo mbe ye mu hwehwe mu na de sefata de woso ogina bia no mama na kwanya na wakọ akogina bi na afi kra no se wo obi nso a vetting committee no apa wo se obetumi akogina wo campaign na wo nto abo abaye no hwehunu se wo kasa hodo nyina ho bete na nkofa nkam bia ama MPP amanyoko ni vi said the futu ema MPP amanyoko ne mpanyemfo a ototo wo mu ano enam mrahye bedwam di bra wo mpese wo prese wo mo enya abotre efama vetting committee ne sanse mpanyemfo edinhye gu akwema wo hwese nokuredi ebeye adwuma na fa akonya ne so edi nsem bi atu dwa kire se Opanyi ye number elections wo yi no e wase north no adeshi ya wo mo mpese ne so agena tom sa fimpinu ne edono na yabato no wo mo de o machita ebema no ye beji nyina back ye GA seats back. The seats are coming home to the MPP. NDC for Wompo, the seats are coming home. Yeah, and from there, seats in Ufi and Sem. We won the seats. We know how to win those seats, and we win the bucket. In Kabum, or MPP primaries, or NDC and MPP primaries. Obia, when you go for a contest, you either win or lose. The draw, Papa, or Kubium. It is only a good fighter who loses and prepares to fight another day to win. Inti Sayeko primaries in there was which Kafuma help the other candidate to win the seat. In say Eyugwara Neyusu Agwara. It is a bad loser. Yemfri hormona yenkwa sante mantemo sikakrum oboase municipal education directorate no sese wate asem de pa sanse mpanimfo atwa ahoma mu a wonom eba abesi bia ya hodo a
don't know friend say examination and a mock any questions ahodo ankoda na betro no potem ho nyina no efo mo ngumasua ho nsem ho no ho na ne wo mbebie mato ho no mo a obe print ni nyina na examination printing center e wo potem ho no na wa bro mu twa ho mamwo no Adom kase pie ho ne bi twetwe nkomose Dear course so a womode besi printing center ama Obuasi municipal education eye suku ahodo e wo ho no e ho na municipal director Emma Adesua ehonsem George Alfred Kumsin editu dwa se examination printing center yi aba nemre so pa Wachire mu se yade ebeboa ama examination nkrata ahodo no womo etimi e printing na boa ama Adesua akonenim e wo mpatemu sa examination printing center aba at the right time. Interventions be to say training of teachers, donation of learning materials to pupils. Drew mock examination yana Badwam Municipal Assembly and abribia mo printing exams no edemaye na yana mo printing no outside nti yana ma ne bo no ekostro kakra na sabria Badwam aso abofo ma yebisi printing center me gidi se ebeboa assembly no ebeti eka afibia assembly ebo efa examination ho ewo Badwam Municipal nti samria examination printing center yede aso abofo mo nei me gidi se beboa ofo no Yankwa Pomodimo Ensemo Kakra Director your Traditional and Alternative Medicine Emma Ministry of Health Nessa Sierra Pomodimo Semso Dr. Anastasia Yuenchi but in somewhat to join what you said Omanfo bi adwen ya won se bibidro ya ha ba na enu bran ya ye chinchini gutu amu no mo no ono mo ba mebro so bedru mebi no kra no etimi ema o kidney no eho etechema na eno na ya ma ne bofo na twetwe nkomo no che sansam no nokura bi anim to obi atia omontu for the hawa efa ye fa ne kidney mu bi dobia na wo mo se eye bibidro mitumi egina ha ma kese enye no corridor efi se ebibidro mo ya ade yi ebibidro ense ade na mom ye wa haban nya aduane mpo a se ye hwe so na ye di na ya nom na ya hwe ne ye ya anka how bi se kidney ya hrawa yen liver yen bibi ka hompo de emba ebaba so kwampa e bibi ketwa bi Okoji ebibidro na nake obri eye General Secretary Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners. Wachire mu se aban abomodin amasesei wode ebibidro ye adwuma e wayaresabia ahodo mu nemum ne aka ne se wode beka National Health Insurance ho na mamanfo nyina enya so emfaso. De ye ne ministry no adi enkita ho a ye gaftram for yetumi aye endro 186 researchers no ajeatum FDA for so ajeatum ema aban so aye recommended herbal medicine list sisia ewo ho ni aye twa ni say National Health Insurance for bejeatum eno pen eye ade aka enti nipa 55 pilot centers na ewo ho no now they are using it kire say cash and carry enti eno na ade ha ye kakra say yesra ban say ombombodin na herbal medicines no so no aban ya wie hu bibia National Health Insurance for engine 2 nkofo Yemfri wona yensanko asante mantemu asante menwura otumfo setutu abebio wode ensem atudwane ensem nyina ne se hemfo hye na se no se koba se empuntudwuma bi frase wo mpotemu na wo hu de ye contractor se sane fidie firi ho na adwuma ne kan sensemu a busa wo mra hye bedwane na ono so go busa abade enti a abasa no chemu a phase 2 market market wo mu eno se wo hu bibi akosi sanso na kumase ewiem se gina bia so se wo mo de akonkon horomo konfa no che maternity and children's block nso konkon ho ye ne nsem ahodo bi obusa mpanimfo da no se enchiremu esefata no ewo so de ma santeman ya kan say monso e de na ye so metia mi hu ze nanan mo pi konkran ko mampanyi okoko kase yenso ye pewe so airport ya ezi akaka krab ni awie sesi ho yakọ akosre so you are say airport ya akaka krab ni awie sesi ho eno ye timetu ho na mo akosre ekwan ya mo kan ye cheskan yakọ ho akoka bi so enti yenso ye musi ehwan you are say nanan mo mienso ye musa ehwan contractor ya man contract oba ya ne yede ne be chose ya man contract na afo ani abre no zo onye de ni sika ye mfa ma no wabusa na mna ka cho enti monana no yede na to ano so onye yenso ya sade ne sen yura se monana yede na to ano so onye na ye na no so ya sade ne sen
say and so ye cocoa be ni ye catch as na nampa wo kwa no sikani wo compensation ni sikani on tinanya ni aso ye hunu mu no kure no bi of maternity and children's block ena Keditia Central Market phase 2 ena Kumasi International Airport phase 2 contractor no adekro contractor for Adom wa okwa pa na yenya sa contractors ya de bia meka se wo for baduma ya e badan si ni sa ne ma na menyin se bia contractor bia beto and now that exchange program na that restructuring wo ye part of Paris crowd intimately a omoka enti ama contractor no asesa na never free Confanoche Hospital no Kagitia phase 2 no and airport na there have any kesikra no airport no Infrastructure mantem monenko apa Dentra East e wo finfi mantem no emu na wahene ne adesuafo bia wonom ewo entontom wode adehwede atudwase suku dan ye wonpotem honom no ahomete wo hwese de dua wode gina dan no achia no a se koba sensuo mu na sekim kise headmaster gina ne tumi so no pon adesuafo no se won kofi sanse anhwe ya na atorenchem kase asi ewo ho na brefo kase eno ye entontom hene no wode na adehwede atumpanifo de se wo srada ebe yanka sa suku dan no wonwiri mu no wonsi foforo na adesua ne adekere enkoso toten wo no ukohwe a enua na digina ye na achia kra sensuo emuna sesi asem frame be fa gise master no pon kwala na mo free ho because atorenchem betimi asi ama dan na buagu nkwala ndi so akofa asem aba enwumesua so betimi ama ye nkwala no enwumesua akwa anim ama daache omatumpon ama bia be MP MCE ene doctors it is a school no antimi ameboa yan ebe ma ye nkwala no daache omso abrabo be basa sisi asase no bi ni ba bia bio ya ye de ma wo mo okofuo ni ba bia de de beja wo mo ane nwumesua nti de ye stress omba be si school na ma ye Municipal Chief Executive for Upper Dentra East, Ebenezer Pia Forsen, Kasa wadi tujase, wonimpa ohawa suku nkwade FM, enuntino, wane mrashibi jenia wo empatemu hono, kawoniti abom, na wahwe esi suku dan bi edi aman kwadano. Humesua ye neme bi a ehu hia pa e wo man mu. Enti na obehwa aban we ti so no ye ba ne se ye be ye free education obi enya so mfa so. Na mum at the basic level no se mofa no so enya ntete no so a aya na hadwen na ntontom school no ade bi a hadwen bebre MP ema ye the proposal koma Gasem Foundation a na yenya cement a ye ba be she school no ase na mum ye toto se ankwankwa so metumi ayemwa nananom aka se school dan no ade bi a hadwen na yeso enim se ne school dan no fapema wo mu no enya ade bi a eso eni Free Upper Dentra East ne mesene enkwa Asante Achim North eye Badwam pesua no eso wasante mantem no emom na omanfo bia wonom ete efiri sere so wo mo de adesrede eto mpanimfo anim se bia kuro no anyina duro no ensu papa ya wo betimi ase bia dom enya bia si won no made bia ye aduane aye ne ma hodo bi no wo mo nheda ni bi wo mpotem ho sante nei wo sresa ankora nyumeku enhya aban ase Ghana banso ye hwensu apa ho nsem so wo sra da Asante Achim North efiri serefo ese wo mo nso ehia ensu papa wo Awomo ete efiri sere se okopemo ewa Asante Achim a omanfoi ede adesede to aban nanim se ensu awomo ebenom no eyade a enho ayeden ede amo omanfoi ene adomnu sinsentroni Isaac Amoako twetwe nkomo no wode tudwa se ensu awomo ede menu aduane ene de woni de besi niema no eyade a enho odin paaye ewo sampatem no woni de ensu aso de brebre ye ma ne nyekura kase enfandole binom ebi kura obi ho a ono a ne yam etimi tu saa nso esa se ye ni suo bia wo ha no te no a ne ye benom anu a ne di dware anu a ne di si ne ma ne di wiase bibia nti aba no nya yadom no mo aye ensuo no so sanse de bre wa ha eye opesia eno kreni ya na so ho mo de adogu mu a ye no mu aye yam ena bi wo so a ono ma na wuyam se dia ye hia fi lawyer andi apia kubi ye hia pipe ensuo na yete ho ne de ano odin emmoa na omo no nsuo na nipa so no ne emmoa
ɔmanfo a wɔn ɛte efiri srɛ yɛmfiri hɔ no na yɛnkɔ kete krache na wokɔ ti bantem no emu ana na matra nkonnwa bedwa ko no panyina wɔno no yɛ titirani ono koya no rekete krache ehene na empra besemu na ya wotoso miensa de adesrede ato mpanimfo anim sɛ wɔnhwɛ nanka wɔnyɛ nsatraye bi ɛwɔ mpotem ho na yɛmfiri hɔ no na afei yɛnkɔ asɛm foforo mu yɛnya baako no ana yɛde abrɛmo na enkane mampanyi John na Jekum kofo ho kani maame Theresa ekofo maame da ne bonkum so no fe na mpanimfo yɛ nhyehyɛ ya ahodoɔ bi na wayɛ ne somsoro nkokora na dom kase ebo pini mpanimfo bi a wo mu nim maame no ebusa asɛdeɛ ɛna wɔkaifa na ho ɔde ne ho ma Ghana ɛne Christosom na ɔbɛyɛ first lady no Minini Sagana ni bi ate ne ho asembone sabe otu no ho se obehyehyɛ sibia yarewa e friend HIV free nanom ho kon ma ho any sabe school sem ono ye first matron a o ye adwuma e wo koko clinic ti da kro me kai se me call president kofo ho ofia ni edi nkomo e no ka kire ne se afifi na aba ha no koko board for no and then we had a conversation. Enti se oyobi a ebetumi aka se na oye maame na ohun adwuma na ni kunu ye na otai na chi e de ani die e de ma akonya na ni kunu te so e na pempenso a omokokoduru ye no nyame hira no e wo de ode na bedru ene se ohuna na ohun ahobrase ohunu odo de ye frɛ ne tema humanity eno ene ade a metimi di etwa ne ho mfonyini bia meka ne sɛ onyankopɔn ɔmfa ne kra nsie yie